any commission, any Yadishua, Yamese, Makwa Mosewu, Joshua, sorry, no for my Jordan. Tis 2022, see about sorry, and when your dear son in pipe, one in Yamia Samusua, Yamese, or you can Jordan. Don't have better than you. Inti, a film, Shiami Gogi TV, was Siada, and you met 10 o'clock, and if you answer, I'm not 5:30, Pepe, Shiami and Yami Kunim, I'm a bravo, and we use Christ. Amen. Yes, Utina Yabo. There was a solid and yet did so in pipe boom. Self 2022 you see a solid, yet in pipe and in commission, and yet did so. Yamese, Makwa Mosewu, Joshua, sorry, no for my Jordan. Tis 2022 you see a solid, and when your dear son in pipe, one in Yamia Samusua, Yamese, or you can Jordan. Don't have better than you. Inti, a film, Shiami Gogi TV, was Siada, and you met 10 o'clock, and if you answer, I'm not 5:30, Pepe, Shiami and Yami Kunim, I'm a bravo, and we use Christ. Amen. Yes, Utina Yabo. There was a solid and yet did so in pipe boom. Self 2022 you see a solid, yet in pipe and in commission, and yet did so. Yamese, Makwa Mosewu, Joshua, sorry, no for my Jordan. Tis 2022 you see a solid, and when your dear son in pipe, one in Yamia Samusua, Yamese, or you can Jordan. Don't have better than you. Inti, a film, Shiami Gogi TV, was Siada, and you met 10 o'clock, and if you answer, I'm not 5:30, Pepe, Shiami and Yami Kunim, I'm a bravo, and we use Christ. Amen. Yes, Utina Yabo. There was a solid and yet did so in pipe boom. Self 2022 you see a solid, yet in pipe and in commission, and yet did so. Yamese, Makwa Mosewu, Joshua, sorry, no for my Jordan. Tis 2022 you see a solid, and when your dear son in pipe, one in Yamia Samusua, Yamese, or you can Jordan. Don't have better than you. Inti, a film, Shiami Gogi TV, was Siada, and you met 10 o'clock, and if you answer, I'm not 5:30, Pepe, Shiami and Yami Kunim, I'm a bravo, and we use Christ. Amen. Yes, Utina Yabo. Gogi TV on the go. Gogi TV on the Gogi TV on the go. Gogi TV on the go. Any a team for before. I'm okay, and if ye are not pay. Yes, I say, I said, I can't yankopon. I will not do be breed, then I do ye in a humo brosso. Now what the young family. Nen so 1 year said ye. Now what you are put us up at ye in the fee. And then the M say, time no a BT kakra. Monfan chayin, the infidel a year juma. Bibia to me see. Yen sebre, and ne ya semno ya tu din se onyankopon oje ne man no ma ne man so. Ibehunu Isaiah chapter 43 verse 1 to 7. Eho na ibehunu na ye kenka akọ na Bible no de bi ba be ka ho.
Nyankopon gye ne man no ma ne so oma ne so yo yense bere tam ne koninti ye bɔ mpaye wo soro ne asase wura Nyankopon anopayi uma ye da wase se wonam wadom ne wahumoboro so ene wado ye so na wama yasebie anopayi ye bubo atiasefo din no de ye ka ho wanya ya ma bonsam ene na pamfo amuma emfa ya nye hana mama omse na wagye afiri wo nsemu a ne ye kasa asedan kan ye gyae ye ho ehye wonsa ne atiefo nyina ne ahwefo nyina Ewurade be fa yakoma ne adwene nyina domum be ye adwene ne yenti ase ase ma yenti wasem na yenti ase ne yemfa mobra ewo Yesu Kristo dim ye ne bonsam encha wasem ma ne nyeye ye bompa ye ka ne hye wona ase fi se wasem si wona wo soro ye wadwa na asase ye wona ase nti aso ena aso di yatamfo be hye na ase Ewurade yatamfo ne bia na wo de ne hye na ase ye ne yentimi no be wo Ewurade a wona aso na efiri soro be si fom no fa ne hye wona ase na fi egina ne so de eni no sunkunim ewa afi 2022 mu ne yemfa nka wasem ne yenye de wo pɛ ewo Yesu din mu ene yasere wo no wadom nti amen yo adofo no enam de asem papa na ebre wo nya asem bone asempa ena me de ebre wo entitie yenhwe asem bi ansa ne ebeba yasem so Nyankopon gye ne ma no ma ne so no yenhwe asem bi o Luke chapter 2 verse 8 Luke chapter 2 verse 8 wose onwanhwefo ene abofo no onwanhwefo ni abofo no tie wose na nwanhwefo bi wasa asase no so eda wirem erewe wonwankuo anadwo nine na Ewurade bofo be gina won nkyɛn na Ewurade ni wonyam hyerɛn twa won ho hyiae ne hu kɛse ka won ten no wose na bofo no se won sɛ munsuro na twɛ mede asempa ɛyɛ anigye pii na bɛyɛ aman nyinaa dia merebrem sɛ enne wawo agyenkwa a woni Kristo Ewurade no amam wo David kurum hallelujah enne me de ka ho enie Bible say ye ka asempa ni Kristo Yesu a ye wo no asempa pa nyina ne se yawo Kristo na Kristo no wo ya agyenkwa a wo ba ba gye dia bai ne man enkwa ana wo ba gye ne ma enkwa enti wo se bofo no eyi ne ho di kire enwanhwefo na no mo da wirem no wo mu yam hyi wo mu no mo suro ye hu ka wo mo na bofo se me pese me ka kire mo se ma mu nsuro mo ma mo bonto mo yam na de me pese me ka kire mo nyina ne se enne wawo agyenkwa woni Kristo Ewurade no ama mo David kurum de be de bre mo ani hallelujah entu pa papa asempa nyina ne se Kristo Yesu wo ya agyenkwa oba wiase mu bagye ewiase enkwa ana nipa enkwa na nhyehyɛ ye da wa ne se wa wo de wo ho be ma no wo de wo ho be ma Kristo no enkwagye ne ye wo kyefa enkwagye ne eye wo dia yo yanko masam nso enti sa asempa na me de broti asem Awurade ka no Isaiah chapter 43 wose atipia se wo so Nyankopon gye ne man no ma ne man no so na tim da asem a me de bro so Nyankopon wo gye ne man na o ma ne so wose na afa se de Awurade a wo bɔ wo Jacob na wo nwene wo ene Jacob ni ho menu mienu no ho nti Jacob no wo be yi afiro na do ho na ahye ho na ve Awurade a wo bɔ wo na wo nwene wo Jacob na wo nwene wo no Israel no aka enie ensuro o te de abofo no ka kire wo mu no bofo no ka kire nwanhofo se ensuro Awurade so aka no ha se menka kire o se ensuro na magyew na mabu di mafrewo mena wo me wuri twansu a mene wo na wo ho na se wuri fa subontini mu a eremfa wo nkɔ se wo na wojemu a erenhyew na wojaframa erenhyew hallelujah amen anye na enne Awurade paso ka kire me ne umienu Awurade se wono na bɔ me ne umienu wono na nwene yɛn
na ye wurade ne ye wo no ye wurade se ye wono dia ene wurade nso ye dia ba eye dia na wurade asema waka kiro nyina ka kire me no mienu ne se afi 2022 yi mu Gogi TV atiefo eni ahwefo a mo hwe yen awurade se nam se won na bo won nwene won ti no wo se men kan kiro se emahu bi anto so na ba bia wonam bia won awurade waka ho ti wo se sa wonam asubonti mu a wo kan kiro se won ne wo ho nti asubonti bia no a ebetumi afa wako enti emohu hwe awurade so kana se bia awurade ka bia no wa ye bio enye se awurade waka asema no wagya to saa ena no awurade ko yi Israel go mu ko Kena Bible so mu ko duru ba bia epokoko ne da ho no resi da ho ya kwansidia ma wo mu twa mani atamfo Misrimfo so na eba kura nsekai eni nkuma ne hama ne tuo eni agya ne pia ade bawo mu so ehu aka wo mu efise sabre no Mose mpo ade na awurade ka kyen se ko yi me man Israel na fo mu ko Kena mame enti wo mu maka no ma hunu bi ti wu ade na wo ka ebi kura wo ka kire obi ofisi bi a wo boa kontompo na wo ye de na wutwa enti wo mu se Mose sa wo ye dadafo nyame nka kire wo se bra be yie na wo be yie behwe se nyame na aka kire wo se be yie na fe kwa enka bra behwe se ye duru ha no epokoko na de wo kwa no wo ekwan no awa hefa wo ye dadafo ka yem yem wo Misrim before then so wo mu ana na esu Woman is Frurati, Israel Yankopon Wahini, Yajanum Yankopon Wahi, Abraham Yankopon, Isaac Yankopon, Jacob Yankopon Wahi, I have a dimisrim by Yedis and Seme, Ebradi Brabajian, Ebradi Huyamobo, Ebradi Behi, and a Bible say Moses, Edding Yanque, the dear Ebradi Koyin, Wadi, a channel, Sinai, a Biponoso, and Ebradi say, Mahumi Maya. Womu Misrim na mani hunu na womu so akafo nti womu so fra me no menya me mahu na matenso enti mesane se me ba no ba beji womu ane su yensu womu koduru ba bia wo hawa ba no womu ka kire Moses se Moses enti adamna ni Misrim anke ewu a enko yebesie ye ho awa me abedi nsenseme wasire so ehwo na Nyankopon ka kire Moses Puma na me ma wana na puma ne kura wo no eye wa wo dia na me ma wo de to ho na edane wo ho no ami sa ma wo fa ye na sa da puma ne kura wo ye den fa kire pono so e na Moses de puma ne kire so pono so e ho ada punu mu apai hey na Israelfo ne namu hallelujah enti Nyankopon wa wo pai pumu ne se men kan kire wo se wo no Nyankopon wo ne me ni umu ye no na wo ho nyame ba ensuro nyame so ka ye ho nyame so wani yana namba bibia ya namse na mapukokomo ye na masubontirimu wo so wani yana wo ho o ka kire ye pray fa se pono ensuo no enya de be fa yakọ enti die na ayapo die na ayasubonten eda wanim a wo so wutwa usuro awurade se bin kan kire wo se woni mi nu mi no ne wo ho fi se won na bo wo wono na wo no wodofo sa wo mfa wo ma awurade afa wo ma awurade na se bi awurade ka kire mi no mi enu ni se wono na boy yai na wono ne wono na ba bibia ye nam so no woka ye ho woni ye na wo ho enti apo emfa ye da asubontre emfa ye da wo Yesu Kristo di mu hallelujah na no meko we say takrade last week no na meko ye no ena meso ade mesuro pa no kura nyame ani me se nsuo mi twa nsuo me de kodo twa nsuo me ko ho mpe ena makonta me kwasra makonta na makonta ntiapo era me kwasra no ho no ena makonta na ka kire me se nsuo we nsuo ye firi ayi sa nsuo na ko bopum e wo ba bi wo mu se de kwa ye sifa bopum no efe pa enti yankọ ne yankọ nkọhwe yesu pra asuo pra ti yankọ ne yankọ hwe yuko gina ba bia wo mu se wo behu ebopunum no wo behu yekọ se pra no eno an ye de koduo kwa akotwa yekofa pra so e de koduo wa abra ma hu efiri se sanka bia ka mi hunu ya enkenya dia ka me dai e bia ka meka na nshranke Nyankopon twedi ampose
enne Awurade ka kire ye se ye nam asubonten so a wonu Nyankopon woni ye ne nam se ye nam asubonten so a ye nam asubonten mu a woni ye ne nam na asubonten emfa ye nam wogye mu a wogya so ye dai wogya no erenhye fi se woni ye ne wo ejenim ampa ye hwe o ka Daniel odifo Daniel ngoma na Bible say ne namrantie man sambi ewo ojafuru nunum emrantie baasa amrantie no ba ko ni Shadrach ba ko ni Meshach ba ko ni Abednego sa amrantie miensan no obu ojafuru numu na yenhwei seja ne hye wo mu a edi abenti ne jana hye ofise no mu de wo ho ato Awurade wo mu Nyankopon a wo bo wo mu no na wo mu ye wo Awurade so enti Awurade meja na hye wo mu wo hire mu a wode wo mu kogu jani no won mu afedi wo hwe ya wo se enya mrantie ba sa ne wo mu kogu jani mu na mo nhwe se ba koka wo mu ho no ma ye nan na de o ka wo mu ho no de na nim te se nyame babi hallelujah wodofo a Awurade do na wo so do Awurade efise Awurade se won o ka kire se enye ne di ka do no o di ka do yen enti Awurade do yen e na se wo so do Awurade bi di Awurade se min kan kire se 2022 yi min kan kire o prenye premfa se wo se de tie bia no wa yiw enti enkunbidie ya wo dia wa yiw nti yedie ya wo dia wa yiw nti ani wonyam ya wo dia wa yiw nti enkwade ya wo dia enti wodofo mi kan kire se Awurade se ensuro sa na ma ho kire mu ensuro wona mo hia mu ensuro eyire so pai so mebo paya Awurade se se wono na bo won nwere ho na so wa Yesu tia ma na do ho ato no suntinu obemma wasene nkunimdifo se de wakamba ho ye papa bia no wo se bepem life enti wo se ensuro eni ehu na bo ahokire hu eka hu eni ugu ase yade ehu na abeto so Awurade se men kan che se ensuro wo de koko onim na hwe Awurade Yesu aba opani kunu wo se agya me hwe wa hwe Awurade na Awurade a wo bo me no mi enu no se ye nida so no dia Awurade se wo me nim kugo da wo me nim kugo da wodofo Awurade dowo na so so wa Yesu tie ama Awurade na so do no se wo nya Yesu tie a Awurade wodofo empanimfo se ache na mui esna bebuo nyina fa ho ma Awurade fa ho to Awurade so hwehwe Awurade akira kwai wo bofo no wo kamafo no Awurade se wono na bo me no mienu na wonwene ye piri ya funu mu obi adwini nyina ne se won de ne papa ne maame na dae no mu no Awurade se ente sa won de bo wo Awurade se won yi wo firi ya funu mu enti na no ka kire Jeremia se wo ye moja to da wo na yem no hey enam hu wonam si udifo ana me tre wa no e ma me man safa kasa kire me man hallelujah nyame ba dofo a wo hwe me e Gogi TV Africa me se ba bia wo bia ba bia wo ti bia ba bia wo hyeyen e Gogi TV so no fa ho ma Awurade hwehwe Awurade wo bofo na kira kwai fa ho to no so na Awurade wo bo wo no se de tie bia obaba be hwewo se de tie bia na obeyiw se de tie bia da sa kontu na wo hwehwe wo no betu kwai se de tie bia se da na wo pese wo si a obam wo si dai se de tie bia na se ka na wo pese wo to obam wo to e wo Yesu dimu wane bonsam wane bawo bonsam wa yawodia na so ye ne dia bonsam yawodia nyo na bawo wo sadie nyi obi dia no ekogini nsama onhwe ne ye obesen obaye ne basabasa be Nyankopon wana boye no wodofo sa wodo hutu nyame so a enam so wana bo wo nti no enam so wana nyine wo nti no Awurade wonye obasabasa da na de waka fa ho na bebam ye papa eye nkunimdie eye nhyira eye sika eye nimonyam eye akwamtuo eye aware pa ebebem ade bia ye won papa entu ka ba bro so yire pa ho na obenya wo se ne bo agent sa esena hwene pa ade bia ye papa o ade bia wo mu papa odofo fa ho to Awurade so no obemu ade pa fa ho to Awurade so no obecha wade pa fa ho to Awurade so hwe Awurade akira kwai kai wo bofo osenkafo tidumienu yimu ba akurisi kai wo bofo o mrante birem ansa na bone na du
enti odofo awurade se men kan kire se 2022 mu se wonim no a enne kai no no oro na bowo ende kai no no na nwene wo wo se men kan kire wo se sa wo fa nsuo mu a ensuo bie no ade wo beko sa wo fa wogye mu wogye bie no ho ebe hye wo efiri se wono na wo ho wo se wo gira frama ele nhyew tien enyimu miense kro no wo se na me awurade mini unyankopon Israel kunkuruni no wogifo no mede Misrim aye agidia mamawo na mede Ethiopia eni Ziba esi wanamu hallelujah sa wo sombo wa manim wo sombo awa manim na wanim abanyam na mina me do wonti hallelujah sasa no tiase sasa mna awurade kan ha no tiase awurade sisa wo de wo to no so a wo di aman bi aya gide amawo enti se musuo bi ba wo so a ba pia kosa aman no so eni guase bi ba wo so be pia kosa aman so sa to ba ne ye nkora no se wo ba ka bibia so bi ka se bi kire wa na sa wo mpa wo se kai nyame pangu manen kwa latafo so wo ze ne etimi ka sa asem no ya na se wo beka se alatafo bi omunye nipa enti wo pa de musu ye ba so regu se kwa alatafo so eni alatafo bible say wo di Misrim aya gide wo be gibi bi wo ho no di amawo eni Ethiopia eni Ziba sa am yensen awurade so wo di wo masiwu wanam sa wo sombo awo no awurade anim eduarafo awurade domini umienu awurade se min kan kiro se wo di ho to awurade so dia awurade se nani monyam ni nhira wo so wo de wasi aman bi asi wanem sa aman no se wo na ba so aman nyuma wo ba ti aman na japade so amawo ampa yenhwe Israel fo firi Misrim amu firi ho no Bible se ne nyankopɔ di ka kum Misrim fo makan twitwi faro abaka ye ni so pakum boro no da fom no ahira nko bi ahene baka ya so wom pakum na di trap na mene na gwa petini mu afedie wo mo ho puse chachacha Moses mumfiri krom hanko mumfiri Moses ye yanko kwase abu amabu ye mfiri yanko enya de be konne ne yakotena ene abu be wu mo me be wu enti sa ye be kopa dia ne se ugodu no kopa mame o ka no wayi no ayino this offer man of mo de maye afere wo se mo maje ene Misrim ni ma panyina da Bible say Israel for ne je koi eje kokena enti awurade se wono wode aman bi asi wanam se ebe ya gide a wo beje no wode amame no mienu nti wa wo same awo Gogi TV Africa 2022 yesu tie ma awurade na fa ho to awurade so na musuo de ne nam mframam san so nam awurade se san ne musuo de ne nam no sa wo do ho ato no so na wona bawo na wona wo no dia wo se men kan tro se wono wo bejew no wo de aman bi asi wanamu sese wo na ba aman ni nwumawo anim go ase na ba enko sa aman no so sa bibi na wo so jima wo be bowura ho adepa bia no agye no de amawo anya odentiwa nka se yemi wo ba bia wo hweme enne me se me ka kira wo prenye premfa fa hoto awurade wo nyankopon wo bo wo no no wo nwene wo no so na awurade yankunim difo a wadi nkunim no wo se obema wo so wadi nkunim enti wo se me ka cho se ensuro ba bia wo nam bia no ono awurade wo ne wo nam ho enti tie yanko Jeremia 29:11 ti asem bi awurade ka no ho Jeremia 29 verse 11 ti asem bi awurade ka no 29:11 as papa bi wa awurade ka cho tie obisi asem papa bi amatie ni se oye tie awurade asem ka cho Jeremia 29 verse 11 tie wo se na media minima dwenku a madwene na mo ho awurade asem ni na media minim adwenku a madwene ne mo ho awurade asem ni wo se asomdua adwen enye bone de samere mamu awieye pa eni enida so hallelujah tie wadwene nyina nte wa yankonam
wadwene nyina ne sɛ ye awurade bɛde wo wiase awurade se menka kyerɛ sɛ wono woni madwen kora wadwene wo ho sɛ wo de wo ho atoro so de a sɛ wo susu sɛ awurade na bɔ wo na wo gidi sɛ awurade na bɔ wo wono na afrɛ wo wono no wɔdɔ wo nti wɔde ne ba Kristo a wɔyɛ baako pɛ no bɛsi wo menu mienu anam bu ma yɛ dia awurade se wono so ni madwen kora wadwene wo ho wo se nya bɔne adwen na kyɛ sɛ e wadwen mienu na wo wiase baako yɛ papa de na baako yɛ bɔne de awurade se sɛ wo de wo ho to no so a ɛnyɛ bɔne adwen na wɔbɛdwene wo ho na mo wɔdwene wo ho adwempa so dwe sɛ ɔbɛma wo wie yɛ papa ani ani da so ɔdɔfo wompɛ wei na ɔpɛ diai wompɛ wei na ɔpɛ diai bonsam wɔnkyɛ na adeɛ kɔko bonsam wɔmpa na adeɛ makwa yɛwɔ kura bi matena kura se da yɛwɔ makura se sɔfo agye yɛwɔ makura se interior cottage na ekura se no ne yɛsum fidie sɔfo agye mini fidie sum taga mini topa na yɛsum fidie na yɛ akɔro no apa abɛ ɛne niema na sɔfo wo de agu fidie na no ɛnyɛ bibia sɛ wo pa aboa na yɛ dɛ ayi no nti wo de sɛ aduane ne yɛ dɛ ɛdɛdɛ no ti aboa ne o siso onim so wo aduane wo ba bedi ayi wo ba ho sɛ ayi fidie na yɛ dɛ ne kura ne mo twon saa na bonsam teɛ ti wɔdɔfo bonsam ɛnyɛ na bɔ yɛn baby e ka awurade so wona bɔ yɛn na wɔno na nwene yɛn na wɔno ne yɛ wɔno enti ɛbɔ yɛ ho ntu awurade so bonsam ɛnyɛ wona bɔ wɔno wɔdɔfo wo ne kɔfa adamfo a ɛdeɛ na ɔbɛyɛ ama wo wɔbɛgu anim ase wɔbɛhyɛ daa deɛ aduane atoto anim sɛ deɛ na yɛ kɔpɛ kosia yi no na onya kɔkia sɛ aduane ne gu wɔnti wo kɔdi a na fidie na so mu kamfa yi yɛnhwɛ yɛ aduane ma mo yɛ ska man ɛnɛ wɔn di da ka mu deɛ wɔn di da deɛ bɛ ka mu a wo yɛ sɛ nanu mi nam ayi mi hunu pa na o pa kɛseɛ sɛ ayi deɛ ni bia ɛnsa wɔn deɛ ni bi na yɛ pa na yɛ pam New York junction o New York ha yɛ na esabe ebini ni yɛ dia fam sɛ ayi bata mi hunu yɛ msi wei enipa wo di aduane wei na o kra kra yɛ ɛbɛ de na dam ntisi wo so because aduane a yɛde binia yɛm na wodi na okira na hayi wo be hu asa fa agba fa otirimina ɛde dama ba so wo ka so ɔmo so wonya 70 years na yɛ dai wonya 70 na yɛ dai enti wono wo 80 years kora na wo beto ka ni papa nto bi da no adamu na nse ska mani bi wu wo yɛ nkyɛ hɔ na nkora 80 years 17 years 20 years kasi omo di demu no sabe jabre kwabra despite mu kura nya bi nam na wo 17 years na wa wie school mpo 18 years na wa wie school aye adwuma sika no ko fa ne hene sa 6 billion no a wo de koto sa aka no ko fa no wai no ko fa bonsam ana no ka je Yesu Kristo se wo soro nya asase nyina ne wiase ni monyam nyina ya ne dia enti Yesu nkoto no moni mu asema no na wo de be ma no asoro nya asase bonsam na boy asoro ni asase we Bible so Onyankopon bo asoro ni asase enfiti ase no Onyankopon bo asoro ni asase be bonsam si Yesu nkoto no okoto na ye ne dia o de be ma no Yesu so wa bodam e ya wo dia fia what was a koto so na wurade Onyankopon no no kwa na som no hwɛ enti bonsam akase ye boye mu asema no wo koto so na o se be enti wo koto so no wo dwe ho no de mawa wonya 33 years no apo wani so wo da fom kirikira wade wo kra no de ko wo so a wo be sa ye dai akọ face judgment ana no me ka se bi kire wo em se kwasiara na se na wotwe se ne na me ka kire wo se papa sikani bi ba asase so wa hwehwe na awurade ne Nyankopon so ye scammer so ye de ande obi nim atirimodi enti wodi ani jinani wo ye no nani tie no no wasamado jaframem na tie asama no kan se Abraham humi mabɔ aso lies so na ehia no a na me ne natia na aduane no wo pa bi adi amama no soma no mfa nsuo meka me katere ma na mi huna man
One, will be a here will be more. Will be a here so will be buano. Now so will be. After the Ohiamwa, a job Ramasis can he cast out tears as a who told. Lajos and Sumaman will be one. Now, Finn, I want also so you rachichi. Now, so Hunamania. Enti, a Tomia, I got to tell about me also. There are one, no piece of the other question, penny on Pabre, and to a new way, one Papa Kawakuma to him, and maybe Baba you overtaking. And maybe Baba you overtaking. What did you overtaking? What did Papa Johnson? I was yet to Christo Dimu. Name bag of four. From whom a radi. Future radiator quay. From whom to a radiso. Tie, and now some Pame country, Yasako. Yasako, Mark. Marco Sempano, Tiasembio. Marco Sempa Marico. Tiasembia. Already Uncle Paul catch them in Umium. Tie. Mark chapter 16. Mark chapter 16. Or Mark 16:15. Tie. Was it asem asumafo asempaka? Mark 16:15. Atifias and what you say asumafo asempaka. Ti asema Bible no catch them in Umium. Ana onyankopɔ wɔse wɔnsa monko wiase nyinaa ɛnkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa deɛ ɔgye die na wɔbɔ na su no ɔbɛgye ne nkwa na deɛ ɔnye nie no ɔbɛbu no fɔ wote yɛnkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa na wɔbɛbiara ɔbɛgye di asɛmpa pa no de ne yɛbɔ na su no ɛnkwagye yɛ de dia deɛ ɔnye nie no hey, chura kronkro se obebu no fo. Se de wudua bi kokot, na kokot obi. Ne edi na asem ne akase bua ne fo. Na fo bua ya bua ne sentence no imprisonment. Ya manager 15 years imprisonment ya. Papa bonso obi ade ne sabu ne tibuyi, ebuyi no obi esu. Enti chura kronkro se yankwa wiase nyina asoma foro ayesoma wo mu no asem papa mo kokaye. Asampa bay. Asampa no na ye kan Luke chapter 2 verse 8 go yi no. Wo se asampa pa nyina ne se yawo Kristo agenkwa no ama mo ne e wo David krom. Kristo wo ya agenkwa no ne asampa. Wo de hwe. Na Yesu nyama ye no ma asase so no. Satem no ekon ene se wate se yese Russia fo ni Ukraine. Wo mo kontokwa. Sa Vladimir Putin no a adem bone aye ne tirimu ma no entokwa nko a wotu ukro obetiri krom wo se da mekwa koto ahye ne so sa na akoso Yesu Kristo ba ye no bewu sori ye no ena sa ne mani nyina adwoye sa asantemamu asantefo Ghana ha yesi asantefo kufa da bia ko idenchira ye kwa ha Asante wa wo mukuro bi wa anwona mem. Asante wa ha wo mukuro bi wo pono. Asante wa ha wo mukuro bi wa yi. Ebe ne na tachi ma hene kura ne yanko. Kuro wo yesi kuro ya dia. Ehwo no wo be suma asante hene. Ko. Yesu Kristo ba asase so odi asempa ba ye no. E na sa ko ni nyina. Anu abrase. Anu to nyina twa. Kanya sa wo ho na kodivu afo ato abehye Ghana afo so wo mba ni mu kunu mutimi di mu so a ye de mo ayenko ye be ye adwuma ne ye de akoso wo mu afi mu ni nyina obetuma twa bo ama ye se mo afi ni nyina ye ba gi sika se na afi mu ho wa mfa ma obehu wodofo Yesu ba ye no ene edi asem papa ba ya sa akoko no woni we kokon an se matesi ase America fo Germany fo Italy fo wo msi ayonkofo bi ada wo ni Russia ntam no ene wo mani wo matwam efiri se adenti na obetene manso na so to manso na wo obi kwa akoko wakoto ache ne so enti se mo bia fi wo mo de bo mo na wo break ma suspend so enti akeka ye ho abobo mu a so obi so de tia ne yonko a obi ntia se obi ne nya adwen obi de bi ode bro bia wo se me jai me famero
said the bear also be jai sadiana, wo yen a corner wo kono, at the Trasamna wood yen ube jai. And the years of Christo by any Adiasam Barbara Aviasio. Adiasam Papa, but was young Kubia singing Uncle Casas and Poway, a body in a tie. Michum, a body in a Barbara say a body in you. Ye can't body and Uncle body a billion and pointing and cheer, and nine, any and bia, and me pop, and sure, Ning I body. Tia, na say anybody be in nine. Anybody be on punching. Anybody be in Nuya. A two more we are no back at Yamias Matcher and said, you won't find that. Because if you are emptying Yamiasem. In Tia, say, I put you in a body in a woman we any Parabatias, everything Yamiasamasi, no much Yamiasamadi, no do what to Yameso. Because Yamis young could be singing Uncle Cans and Paninchina body in I'm Casa body in and say Nipa. And one ya body, work as a worker, walk cage and how many panya, walk cage and how many pa and yen and G. Beradicaza, or Basso, what should I say? Any penny be out so branch, I want to send them cheat. I'll make Kenya Yasama Kenya Yasa, won't you nent yet, snap? Nobody be out punchy. And today, yes, you can say Matthew 25, verse 31 to 41. Was it only Papa no Baba anymore? Na bofu nyina ka no obetena ni monyama himwa so no obabua mama nyina wona nim no obapapa wo muti se di odwanhwefo papai enyante ni mirekire mu wo so wodi mirekire begina bunkum no wodi nyante na gina nifa so na won wo hine besi wo mo ni nifa no so se wo mega hira mo efiri wiase fiti ase mo mra mefa ahenie no na monye de na munni Efrisa komodeme mo ma me biri aduane di su komodeme mo ma me nsuo no me da jabu fra me nso me ye hoho mo dim kofie me da ya sabia mo ba hwe me da afiase mo ba ho e wa na bible si ni patrine no ebusa se awurade da ben wo tie se wo se nwane mirikiri e de na ha de be ye nipa wo se a wo ne ni patrine no nti eni patrine ne ye nwan e na odo mo gina ni nipa so What was your radias? Oh, okay, Jesus Christ, would that calendar so? The penny was a committee, one numbers of what and numbers of a prof. Yama what the other day, you die at a subject of a shower, a committee war near Mount Sukansunomia. Would that the Jenny Frown to my would that a fiancé of a shower? Was it some of Yama Moon Kitwain? Moyamame. Some of your man, Munya, no one can train and get you back on your mammy. Say, yeah, Papa, many partner could be a Christos. Say, yeah, and I could be a Christos. A one was say, Mumma Messin Quanta and quite genuine. A one woman community. Barbara saw a catch on some more dumemo. In miniature, no, was a more what dumemo. What domemo until we are breaching and Yamas what domemo. No catch on some so. A comedy mamma mediani, so comedy mamma means Yano. Me that the German from and from a home man coffee with their fierce mamma coming down, Sabia mamma coming. And no Susino. Was here one any pap wonderful and miniature and woman who can say where the woman see and yet. A woman see a tin more than else we yes to Christo Pa. What that calendar, so we are saying, Baby woman. And Kawu now buy and Kebbe shout, they would have that bay and the committee on your money. The bell is coming to on your mouth, so the bell would that the Ghanaian Browns were that bay. And now we are a die at Sabian Yamaka, now death as in your mamma show. What's the summer Yamamunia monkey to him? One Yamaman. What of four? Ever at the door. Yami bad of four. Yami bad of four. Go. Yamima no fo awurade do. Hwe ye papa emanipa ena akọ wie awurade so. Awurade tinipa mu o. Awurade wo tinipam. Wo tinipam. Enti so ye papa manipa wa ya ma awurade. To sese mo anya ma mu nuanom nketo mu anya ma me. Odofo heaven ye de papa na ekọ. Heaven ye de papa. Enti je tirimode yo. Awurade wanga so obi tonsa wonsa wo tonti won kɔ heaven
was what the Agyen one friend into my comedy and 1 minute and his comedy and 1 minute in Suano, or the Fias in Yanasabi, our mamma channel. Ain't if in a so called one also soon Nimo. And you might get a temporary and a heavy a papayo. Papayo. And you may be why I don't fan come. And now the back on cry, meaning say, a one of Bebo, a rather pep mobro. A rather pep papayo. A rather per se, ya boy, ya what of who will be? What will be? And countenance is so one new and Kutu and Nim Yameba. And you told me to be a Dr. Kwakutin, Yana Penas and Papa. Yana Penas, a woman's or Tadunko, Yans Waya Papa. What of what Kohon Mandaku, any power show, any power blow, any Casadecro Casachini Pano Kumakura Toyem, wo Punipa very nipa. Osara was what Tadunko. Also now so warema eno ayewasem ayewoni awurade asem ayewoni awurade asem you are no film na ba obra se awurade bra na se de awurade kan hanu se wonnam wabon ani papa yo aso no wode baji nipa no hwe ade a wo wiase nyina awurade hwehwe kwa nyina ye ba akopɛ ye ka bone a enye bone ne se okɔbɔ adwaman no eno e secondary matter bible say bone pa ne se obi se menyi kristo wonya agyenkwa menyini ni eno ne bone eno nti no se yenko wiase nyina nkɔka asɛmpa ne nkyira bɔde nyina de ogidie gi yesu die no obema no nkwa me abɔna su no obagye ne nkwa a period. What Benjamin Qua? Would see yes to the Yellow Qua? As I want to have a radio when I read himself Crabonino, yet a wound you by your name on the gadget. What did it do? You want to make to me? I did the Bonesum Kunim. What in a man what you did the Bonesum Kunim? To a bit, my girlfriend into me again. I mean, from Inquire, sorry. This is a jay. Ide me win so for na me win say de me de ma kwa sorry wo se mu a waso amone so nyina mo mra me nchen woni me ne so an de no woka boni ne so na bonsam de aso aye no wo se yam famra no no le be so yen enti odofo me sira nyankopon do enti na me ka na makon odofo na me ka na se kire se nya me do a wo de do wo no enti wo de ne ba Yesu Kristo be si ya nam e ma Kristo be wu ma ye boni no e kire se nya me Toya Proso Yamin Passa, or so what the Boyeni would benefit. Or you said the Boyeni against Sacha. You can't the Boyeni, the Boyeni will be our Semini Crisoni, and yet the Boyeni will be your dead man, and yet the Boyeni will be your Rinsa, and yet the Boyeni will be your 2 diase. The Boyeni will be a 1 Christo. So when you Christo are Bible, so we need the Boyeni. And to say Christo, okay, Matthew chapter. Matthew chapter 27 or so. And I look cry. Mamin ko look. E ko yasim bia benti mamin ko look. Luke chapter 23 or so. 23 or so. 23 mo men ko na men ko hwa di bi wo. Jesus Christ. Ay. Lekadabo yendi bi kabadaba. Ye. Bible say. Yekum Yesu Kristo no ye boy Yesu asenduam no. Wo se wo de nipa mienu. Enipa mienu de gina ho ewo Yesu. Ba ko woni nifa so ba ko woni bonkum so. Ba ko woni nifa so ba ko. Aha tie 23 20 ayayaya 23 39 hono wose bitwafo wasachira na bitwafo wasachira na dwen 23 Luke 23 39 tie wose ni boyefo wasensen wono emu ba ko yawo no se anya woni Kristo no juhu na giyen no ba ko no bua na no ka nanim se wonsuro nyankopon se
ye wo afobuo kro yaara mu na yen de tene papape ena yenya de eseye ni yo yidie wani wanyafum so biara 42 no kan say Yesu sa wo ba wahenie mu a kan me 42 no ka kire no say no kore me se wo say ene wo be ka me ho wo paradise wo hallelujah tie kromfuo wodinio wo mako wiade we nso akokum wo bi na wo nso akowia akobu bi se ba gisiri na gina de ni achi wo mu ni edu maka Yesu ya bo wo asem bi maka Yesu ho ba ko no afiri anu ahe sa so ye Nyankopon ba wo ye Nyankopon ba je wo ho na giye wo ba yesa man matese yeso wo gibinom wo bi kura wo nyane no wo bi a wo nyane no afre wo fuom enti je wo na giye ehwana kromfo no ka se hu nsuro menu mienu di afobuo pepepe se ne anya no Bible say mpanimfo se kromfo wu ni nsa twere kronkron se di otwe nkrante no na nkrante so ne bewuo enti afobuo pepepe ne anya na papa ibe kromu ha ana moman mu ha ye ne tiere wate se papa wa ye moneda unsuro Nyankopon no ka se Yesu se wo ko ahini maka Yesu se enne me se wo sa wo be ka me ho paradise wo ye kromfo nso Yesu agene nkwa wo bi na no e ka se Ewurade gime Ewurade kai me Ewurade gime Ewurade se ne wo be ka me ho wo wudie na so Ewurade gye no ti Bible se e be ba se obi biara be ba Ewurade gye no Ewurade se obegye ne nkwa eni ti na wo se nipa kwa asori no e wo se kwa asori na hu nyame asemu ye akwari so ni wo se Yesu ya ade nkwa enti wo se sa woni Nyankopon ba na gye ho na gye yen wonim se wate be wonimu wonim se Yesu Kristo obegye nipa enkwa obawiase obegye nipa nkwa enipa afrom boni mu na ni wo no ena de nkwa gye bebere nipa enti wo se sa woni Nyankopon ba na gye ho na gye yen o keka bia padi o num se keka nkwase asem ehwa Yesu anka no hwe na kwa se wo de wonsuro minu mienu de se ye ne nya no Ewurade se okọ ahenie mu a kaye Yesu se na obeka me ho enti wodofo Ewurade do fa ho ma Ewurade nya obone nya okro no wo hwe se wo begine di je Yesu di no Bible so obegye wo fiefo nkwa je Yesu di no obegye wo fiefo nkwa according to Acts chapter 16 verse 32 wose menye den wageme nkwa wose Ewura no menye den wageme nkwa wose je Ewurade Yesu di no obegye wo fiefo nkwa wonye Yesu ni ya je Yesu Kristo di wodofo a wo hwe me Gogi TV Africa me say je Ewurade Yesu di 2022 yi e mane mpa TV so wo binim eda Ewurade beba wo binim da wo beto Bible say eda ho se nipa wu prekope according to Hebrews 9 verse 27 wo say eda ho me nipa se nipa wu prekope na wo wu achi na atemu beba wodofo atemu ho me nipa o enye se wu na asa ke wo yinku ade a ene enke bedidi ni ano be Bible so wo achi atemu ye den ebeba enti wodofo fa ho ma Kristo hwehwe Kristo akira kwa se wo fa ho ma Kristo a wu a enkwaje ni wo ma obi ewo se nipa wu a enu anu wu a wu nya fe no wu o se me ko hwehwe Ewurade akira kwa biom tie Hebrews 9:27 no tie asem bi Ewurade kan ho Hebrews chapter 9 verse 27 tie wo se se dia da ho mani pase wo wu prekope na enu achi no atem wo beba no 28 wo se sara so na Kristo a wode no ebo afode preko se wonso nipa bebire bone no ebekwati bone ayi ne ho adi ne mpira no so a kire wona a wo hwe ne kwae no na wode wona konkwagie ote obi bia wo Kristo kwae bia no Bible say Kristo baba be yi wo mu do ma konkwagie mu wo say Kristo ba so ani pa nyina bone Bible say Kristo be so ani pa nyina bone enti Kristo be kwati bone no yi ne ho adi ne mpire no so wo ba be fa wo mu hwe ne kwae no ko mu to no so gini di ya no wo do konkwagie mu wo de wo so mo hwe Ewurade akya Yesu kura woni ho ye ka so ba wote awiabo kura so ankwa bedu so na mfon kura ankwa ba keka wo de keka nyansasem
say gimi semu okeka Noah bereso for say no ye yo wo si Noah Nyankopon fa nsuo yiri bia mese wiase dafi se nyame bo ade nyina te se de te ye tore nsuo to ne nsuo agyan nsuo to na ase nyame de nsuo mese wiase wo boa nsuo bia mese wiase wanyini ama wadwene na sa gini adane akora eti sa akora ye mfi adakobu wanu nsuo bom kukuru wo msuo wa boa da bia nsuo to ebom ndako ne nsuo agem nsuo beto ebete Bible say 40 days and 40 nights after the nsuo yira fa baby ha to be na watu ye no afa dia mimi ni pa no bakasi ye Noah wokayo then so sabre na ye too late na aginsem wawie enti mpanifo se mihunu ya nkani aduro fa ho ma Jesus fa ho tu awurade so na awurade Nyankopon bo wo se de Bible kan se awurade wo bo won nwene won no wo jefu won no se wonam nsuo mu a asubontini mu a wone wo na wo ho asubontin fa nko se Nyankopon wo mra baje wo won se nsuo be yiri fa wo mu ma hwehwe awurade nti nsuo ni yiri fa wo mu nyame nka ho nyame nhyira won tena ni nhyira won hye woni mu nyam ewo Yesu dim ye twa yo aba amen. Gogi TV on the go. Yemini and some pepper. Eti nyame ba ho hwe yen. Gogi TV Africa. There my cultural me say. Dwumadie afidie ye gina so no. Ya de sika na ye bibia. Bible say kame ye sa de gina mo de sika na yo. Odofo sika ka nyame dwuma ho. Fa wo sika bi ebe so ya sene. Fa wo sika bi be so ya sene. Ye de number no to screen so. Enti hwe number no DJ de toso DJ de number na toso wode toso na mabobo a kire wo be so nyame adwuma mu Methodist for say nyame adwuma na hwe na wode ayadai akoso number edi kai no ana wo ho no ya register na mobile money 0246 50 19 46 0246 501946 or the first one yensa beka second number no so 0246 39 64 31 message so bio 0246 39 64 31 order for be so prof asene na dwumadie no ye de sika na eyo wa amwa na ebeto mile no ahwa wo hu ya so bio efiri say ye bibia be kofom enti bra be som ni atumi akanyame asem ye tinya boda wurawurade asem pa ho da wuro a kire amansan mo chani wo amanoni ebia na wo haw ebia na wo problem isre Nyankopon a enne waka kire so wonam nsuo mu a wone wo nenam mu no mesre nse wo mra wabra bom wo mra be komam wo meyi wo haw bia mfiri wo so sa wo twehwe pipes ya awurade mfa ma wo embanufo si akwantuom nsam ya na ehu ya na modin ba wakwantuom awurade nka ho wakwantuom awurade ni wachi woka babro si Joseph awurade di na chi wo Misrim no nanim ba nyam no nya afiase hwani na ni amadom awurade ni wachi awurade nka ho sa wo yare awurade nsa wo yade sa wo fa amane bi mu awurade nyu mfiri sa amane ni mu ba bi biara wo hwe me awurade mra wabra bom no meye wo ye ye waka fa ho ye papa mbiram do waka fa ho ye bone won sesa na dwene wono na kan won ka se sa meboa ewo Yesu di mu nyame nka ho se Yesu maya kwasiada anwumira 10 o'clock wo be se hu ya fidie yi so efiada anopa so 5:30 to 6 wo be se hu ye hweyen awurade nka ho no onye oye na dum nti amen baba Yesu tina yabo e was ye solid and ye did so
so ne mpaebom se afi 2022 yi mu se yɛbɛ sɔre ne yɛde mpaebom ɛne nkɔmhyɛ ɛne ɛnyɛden so a nyame se makoa mu sɛ wu Joshua sɔre na fɔma yi twa Jordan ti sɛ 2022 yi mu se yɛbɛ sɔre ɛwɔ ɛnyɛden so ne mpaebɔ ne nyame asɛm so a nyame se wɔde bɛtwa Jordan bɛyɛ na da wani enti afi mu hyia me Gogi TV kɔsiada anwummerɛ 10 o'clock ɛna efiada nso anɔpa 5:30 pɛpɛpɛ hyia me na nyame bɛdi nkonim ama wabrabɔ ɛwɔ Yesu Kristo din amen.